This is daily bread. Yɛde brɛ anɔpa biara ansa na wakɔdi honam aduane. Yɛtu saa afo no sɛ woyɛ member anaa woyɛ follower ɛwɔ dwumadi mu bia bɔ mmɔden sɛ every day wobɛdi saa ɔsoro aduane ansa na wakɔdi honam aduane. Na wɔn Awurade adi w'anim ka wo biribiara a woyɛ mu. God first in all things. Srɛ so de ma wo sɛ bere biara wo nsa bɛka saa aduane bɔ mmɔden sɛ wo so wobɛhyira so na wakyɛ ama afoforɔ ɛso anya mu kyɛfa. Ɛnum sɛ ne saa yi mu no wobɛyɛ nhyira paa na ahyɛ Yesu Kristo din animonyam. Ɛna anɔpa yi so yɛtoa yɛ akwantuo no so. We are still on the journey of Joseph. We are still on the life of Joseph. I told you earlier, say Joseph is a type of Christ. Joseph is a type of Christ. Nti enra yɛhwɛ Joseph abrabɔ a ɔda so ɛde wɔ Egypt. Nene den na yɛkɔ so. Ya na ɛyɛ devotion ti yɛmpɛ sɛ yɛbɛkyɛ. Sɛ de bɛyɛ a wokɔ baabi wokɔ adwuma bia na wayɛ ntɛm na watumi ɛkɔ. The whole story of Joseph no Genesis chapter 37 to chapter 50. Genesis 37 to 50. And then the full package of Joseph's life. Nti no na makani nyina boma. Blending one after the other. Say obi abenyamu mfaso. Genesis 37 to 50. And containing the story of Joseph. And then call the peace in Joseph's life. Most of the times, na the 4 P's, the 4 P's, and that year, me the be count. Na yenya P mako 12. Sa number 12 we common or Bible mu pa was it. Yesu asuafo no mu ye edu emienu. Israel busuaku no mu ye edu mienu. Na ene Joseph abrabɔ so P ahodo a ne wom eno so eye edu mienu. Me bobo ni nyina so akyerɛw enti don't miss this program. So miss bia in fact oba miss aduane no pa ebia baabi a eye delicious pa no ba miss. Enti bo modern so be follow program da bia na obetumi adi achi kakra P ahodo a ɛwɔ Joseph life na yewia na yeyi mu baako enra na yɛwɔ Potiphar fie ene yɛhwɛ sɛ ɛbɛsa akɔ ana. The 12 P's in Joseph life. The 12 P's in Joseph life. First one pit obetumi atwero. 2 Mr. Potiphar. 3 Mrs. Potiphar. 4 prison. 5 palace. 6 Pharaoh. 7 policy. 8 prime minister. 9 popularity. 10 population. 11 preservation. And 12 prosperity. Hallelujah. And yansha pit. What is the meaning of pit? Sa abraboyi obiya no obetuma escape on a lifestyle. Pit. Joseph nuamu nyina baabi a yɛde ne beginning yɛde ne start pit. Adentia deɛn ɛne yɛde hyɛ ɛfam. Yɛwɔ nneɛma mmienu a mani fie mahu ɛwɔ abrabom a yɛde wura fam. First one aduaba anaasɛ ade a ewu efunu. Nti yɛte ase ida sɛ yɛkɔsie funu anaa yɛkɔdua adeɛ. Ba mo nhwɛ adeɛ sɛ Mr. Joseph type of Christ. Sɛ wanyɛ ni previous days in Christ ne kora de ne bɛma wagye adi paa. Minim sɛ wode
ade a ɛyɛ dead ade a ɛyɛ efunu ade a ewu aduaba a ewu wode hyɛ fam a ɛporɔ ɛnyɛ ade a ebefifi ɛnso aba empie bi mu basa ɔde aduaba a ɛyɛ life enwuye ɛmporɔyɛ ɛhyɛ fam a ɛno so yɛ de efifi enti yɛnhwɛ Yesu Kristo baayɛ na brabɔ no na ɔyɛ nkwa ɔyɛ life enti na onyewufoɔ Jesus wasn't a dead but he was alive ɛno nti Yesu yɛdua no na ɔno ne aduaba a odi kan nti ofifiye na aduaba no ɛbɛso aba ɛma ewiase nyina anya so mfaso a yɛti bia di na yɛhwɛ abrabo bi a wobɔ ne ba bi a waduru no ebia saa levels we nyina mini ba bi a wo de efole ebia yɛ sɔfo oyɛ sɔfo maame oyɛ papa ebia oyɛ maame bi oyɛ abrante a wasiso oyɛ young minister bi a afei na wo start your ministry ɛna me ka kyerɛ sɛ wo pit period a wo wadamnemu wo wamenemu at this time dia tie di akiri aduaba bia ukodua ye de hyefoma ye kata so e ba chawo efom ehye enye adwuma ketwa menam kam kyerɛ wo so ɔde ade wura fom na wo kata so a e ba chawo de na aka biom first one ye de wura fom a you are covered obia hu even say bibi bon kura na ye de tutu amana e de enu ti ye de funu hyɛ fom na yakata so sent ne maabonten obi twam a onhunu de wa amenanim enti yakata so kura so kodua buro fufura obeduru asase no so obeka se hwe ni so unhu bibia wo so asase ne nko ha na unhu hwe enti ebia wo pit period abrante towbo sabre nim no enye wadwene so obepentem apie sabre nim no obia nim obia ntonka because yadua wo akata wo so enti Yesu ba he was planted from day one a yewo no yanti Yesu nka biem 12 years ene yete ne nka wa asole fie no ano no yanti ne nka biem ko si se Yesu nya 30 years Bible say ofiri na dwuma ase no di mfie beye aduasa ena Yesu pieye but I say from 12 years up to 30 years na Yesu wo he Bible mu on ante ne nka biem Satan no ye dua Yesu enti se de dua ba se for my first na ye ne say ye cover so nti you are covered eno ye one afa ye nhwe process ebe koso wa amananim amenam ye do nya wura amenamu a there is heat eniema maako be se enum ekambom ema aduaba fifiniye first one ubehia ensuo 2 ubehia awia ti asem ni ye ubehia ensuo ubehia awia se aduaba udua no wo baabi a awia mmɔ ukodua no edan mu a na onye nwunu nko a aduaba no enyeye ti asem ni ye ena yemfa awia nko asoso ena ma aduaba epie se awia nko asoso a aduaba no enyeye enti saa na ma we mienu na be kan bom ubehia ensuo ubehia bosuo ubehia awia ubehia mframa ubehia enwunu na ade aka bom ewa amenanim na mamemu sa se wo sha amenam na awia sa ebo so edafom enafom ba se awia mmoso a aduaba na entumi mpai ti de ye wo fom won se aduaba no heat kan wo fom ho na epai wia epro wo fom ho ewu wo fom ho epro na afi ene asase na kasa asie
oni asase ni nya nkasasie ese oba bepie enti no omunso ni mu enti afi ni hini no sha ase ewurawura asase na ase na asase na yire no enti obako 1 week hu hwe 2 weeks hu hwe afi bo hu se bibi kakra bi pie firi asase ni mu eyi ni ti kakra ewo soro se eye beans o se ye bayiro se ye banchi o se de mo se bibi kakra bi apie ni ti ewo soro kakra bi abetese wotesa hwe so obi ankotia so obi ankotwa antwe na afekuani ni kwa na nani age epie kituwa bi enso kase pa na hyefom asase ayire no asase asoni mu ye a wode ba bepie enti behu kakra na eyi ni tipie enti so obi anhia wantufo na wankasa ankyerɛwa ene bɛyɛ wo sɛ me fitin ya na mapie daabi sɛ woyɛ aduaba nko a bible sɛ eburofu a antɔfom a ɛte sɛ deɛ teɛ na enti ɛwɔ sɛ yɛdua wo na wonya granding na wonya stand enti na sɛ bia ɛyɛ asɔfodie na wodi ministry na woyɛ na bia yɛnte wo nka obia anim obia mpo nhunu a ɛno nkyerɛ sɛ woni hɔ wowɔ hɔ ba yɛdua wo bibusa wo question baako sɛ wotu dua wotu bɔɔdeɛ ekotim ɛwɔ asase foforo so ɛbra anyini ɛne deɛ ɛno a to ne bɔ yɛdua na wafifi ɛwɔ ne nkora abrem anyini saa nnua we mienu saa bɔɔde we mienu ususu sɛ mframa fa deɛ he pa na ɛwɔ grande deɛ he na ɛwɔ stand deɛ yɛtuko dua ɛne deɛ ɔno a yɛdua na wafifi deɛ he na ɛwɔ stand wɔn sɛ pa wo pentem wan mmɔmɔden ama yɛ nnua wo wanfa ɛhyew ahuhuro mu wan pene ama yɛmfa wansiesie wunti no ogi bumti no on sɛ mframa ketewa bi bɔɔyɛ atuwahwe wɔn sɛ awia ketewa bi ɛbɔɔyɛ wukusa wonim sɛ aduaba na yɛdua wɔ mo no sɛ ɛnoa enya time na efifi a awia bɔ so sunlight na ɛbɔ no mpo ɛsa ama ne opie mmɔ ɔshine mmɔ baaduaba yɛtu akoti mu no esura awia sɛ wɔn nyina ho anguso onkɔ no awia bɔ kɛse a wɔbɛkɔ na ɛhye na ewu bade ɔno a sɛ na saase mu a ɔyɛ aduaba apro afifi a opie ne deɛ awia bɔ no afi ne no wɔ brenke saa nkrɔfoɔ no ɔmu nsuro amaneɛ because saa awia na mu mpo no wasaa de anyini ɔde apie enti sɛ onye pie ama nipa nyinaa hu na mframa ba entuni ntofi sɛ days ɔde hyɛ fam ne nyinaa no ɔne asase kreti friendship ɔne asase nya ayɔnkofa ɔne asase nya akasasie bi sie ɔne asase ɛtenan nti asase so hyɛ ne bɔ sɛ obeso ne mu nti asase kura no tina bi ho sɛ wutu bɔɔdeɛ bi ana adua bi abo sɛ ne hini no atrɛtrɛ kɔ akyirikyirikyirikyiri na hyɛ asase no asase ayere no o mama ne granding ya ma ne granding ɛwɔ de ɔyɛ nim bra amana ne yɛde wahyɛ mu no sɛ oyɛ funu di a ubewu ba sɛ oyɛ aduaba a nkwa wɔ mu di a ɛne yɛwu bepie enti sɛ yɛadwene yɛyɛ sɛ yɛsie waku a daabi yɛdua wo ama wafifi na wabepie abɛso aba wobɛgye nwunu ne nipa abɛtena aseɛ wobɛso aba ne nipa abɛte bi adi yɛbɛte wɔ haban de akɔyɛ aduro enti tow baase na amena na sɛ ɔse usuro ɛhyew usuro sɛ woso bɛkata usuro sɛ ubewura fam a na woda kokoo na so yɛde wato valanda so ɛhɔ kama woda so da nipa nsɛm woda so hye botom woda so gu yɛ kitchen hɔ a bra wobɛda hɔ ama wadi mfia pem aba bi ama wo so
nti Yesu se aburofu ano eni kwan sɛ ɛte sɛ deɛ tia na ɛwɔ sɛ ɛtɔfom yɛ ndua na wontumi fifida ɛna no pɛi mama me nam sa akonya we so atufo pa sɛ yɛ business bi na wa start sɛ yɛ ministry na wa start ɛnɛ nipa predodo ra tobo nti Joseph he was planted ye duano na brabo ni nyina nam so ye duaba nti no na wo sɛ ye de ne kwa amenem na wo sɛ ye dua no nti ne nuamu nyina na ka bom ene ekodua no nti na enye ekum na nyɛ sɛ ɛyɛ ɔsɛye bi na yɛ sɛ wo ye duaba nti na dabi ye bɛte ne so aba nti na wo sɛ ye dua no ene kɔma papa na wo aburo wo hɔ a bra sɛ wo de ka akole de wo de kyenkyewe ana de ka banku ene sɛ wo de kɔto atwene fam no ɛna fam sɛ ɛyɛ painful ba obi owo gidie bi owo ani so ade hunu bi ya be hunu sɛ etwa sɛ mekɔ ɛna wɛ ye de ufiri fie a ye kokɔ gya wo hɔ na ye ne yakuefo ni nyina aba fie na nko a waka wura mu hɔ nko a waka afom hɔ enso dabi wo na ye kɔgya wo fom hɔ wo na ye bɛsa afa nkɛntɛn ɛne ntrata asa aba hɔ abɛfa wo so aba no nyina aba fie na asa abɛte ye kom ne amane so ebi na tu Joseph no edua no ɛwɔ amenam ebre so ye ni twabere ne so ye no ni nuanam de nkɛntɛn efiri Israel ne kɔ Egypt ɛkɔte aduaba no ba fie bedi ye ɛnam ye ka kyerɛ sɛ wo ye aduaba ye duawo yɛnsɛwo yɛnkumu ebia wo so bi ase ya plant wa brabo tobo empentem nyabotere sɛ fam wo ubepie nyabotere ne asase nkasa ne nya grande Yesu be ye adwuma just 3 years be na enso na it was so powerful nyantobo asa branti a wasi so obeso obobra obeso ware obeso ye nyamedwuma mempere ho busa ho say intimi period of time be mu na me mi brebe mu na me so ho so akata ene obra ye dua ho no nyabotere hyafom ho nyabotere ene asase nkasa nsie nyabotere ehyew no enkum eno na ebema wo pie nyaade ebekum entenye wadwene se upenwunu nko a opemframa nko a oboa ene wo mfifi da eye hyew ene nwunu ene nsuo ene beka bom amaduaba na pie eno nti na se duade o dry season mu a egusu nsuo hallelujah enti sane ma me enu wei ene beka bom na mama ede wa be pie awia no enkum ensew enhwe de ne yei one na sabra basia bungri yoko we interesting story am dey so amount na me dey manuasi osono ene kraman na fa adamfo ana omu nyina mema se omu pe no mu ware the same day omu ko honimu ena obi abaye omu beduru no mu so obi anyem nti osono nyem na kraman eso anyem a meka se ni na kraman awo na wasa anyem no wawo no wanyem no wasa wo no wanyem no wasa wo otiwo one day no frɛ osono busa na sɛ nti osono wo yeso sɛ enyem pa na anyem na o se ade na o se ko oni mu iba emi no nyina na enyem ye ma wo miensa sere wo se wo da so nyem nti wo yeso pa sɛ wo nyem I say, oh, how I say, within the dog, a family elephant. Oh, nyima, oh, abosomi mi ensa, abosomi nsia, if I'm not mistaken. Em say abosomi mi ensa, oh, abosomi mi ensa. Ba woni mi yesa, me denyem. Na yesa me denyem no. Eda me mewo no. Em so osonso nyem eda 5 years or so. Eda mewo no. Me bano weigh 105 kilos just a day. Ye can no bani nyina aboma me ban so chem for a day I was from. Na 2 me ban baby a obetwam bia o ya attractive obi a twa ni kohwe no. Ye mpa ne bo ye mpam no da obi obehu ni bia twa ni kohwe no. Enti
Unyinsen ni minyinsen enyepe. Sister, ebia wo ye osono. Ebia nipa na ehunu aye kraman. Entos ebeba girigirigiri. Ebebere sisi ana ni nyina brabom. Ade eten ya na eti nsuo na eporo ebekwa no. Na so amango de kakra ena di nyini. Na sate se eso a afibia eso. Afibia eso. Enti entos abrabo ne amango de enyepe. Hwe wabrabo ye. Hweye pa. Baby ye de wahye no. Ye diawo nyabotere. Empere ho ne nkotu. Se ukotu pe. Aburu ye de asefo ma edi na awotwe. Anase edi na awotwe mienu. Utu a udi enyeye. Use edi aso a enyeye. Na wakoka nsensemu. Na wabrabo no asai. Ba Joseph ma akwan ma ye dua no. Kata ne so. Ma obeso abapa. Ene Awurade nhyira wo. Ene Awurade nso wo mu. Ene Awurade mmoa wo. Na baabi a wo hye se wo opeti ma period of peta bo modene se umpere ho mpie mfirim. Na Awurade eni de nti a wadua wo. Obese wo nya grande. Obese wo mu ye dene. Obese wo timi gina ye. Na empempem abegye wasimiru. Empempem abedi diafiru so. Ensai odaachi. Na de wo famu no enkum. Ensai wo. Awurade nhyira wo. No nyo kese. Ewo Yesu Kristo din. Amen.